Arefo ya mama kwa baby mu ene mfa momra NYANSAPO kasa fo so YouTube say de bia ye di adwumadie no ya no subscribe na wa share no like e de amaye ewo ehɔ no ya ncha ase ya review no eguso aye kaka ye ho a enya asem keto so hwe wi na ya koside kese ni twatro kra opem so na otena pakan mu a ono na obe dwabo na se a yesa wo kɔ no akɔta ne simpi so na afeyi medie no ahya ase na enya asem keto kra o hwa di asakakra ene na fadie no no akɔno keke so wo hwɛ ne nsa no so a unhu redie iska kokɔ no de bubu so a ne nsantia no so ebi hye so na botire no ebi bubu mu ene de bona no nose mask no kra no friends na husuo no sika kokɔ ye bia akese akɔno yie pa kenti efra no de egu na pakan ni mu afei mu ana asekyere no no ye ayede amamo no afei mu nhwe opem so apakan on se unhu na ase unhu pabo a ehye no no akata no ho ayese kodo a esi sushema so ana se esi nsuo ani sa pepepe ena eno otimu a enye asempetoa afei no odi nani edi akyere mu ewo dwabo no ase a woba na waba betrase a entwene bofo ene ntwene kafo ni se wonu mu di akyere a ene empanyimfo ahimfonom takra henenom ene omo no dubrumu nsopia omu di nanimu abrafo nom kyese edom no doso abrempon adehye ene ade ene omu nyina ato santa samri osi ede afiri na pakan mu a wokɔ na wakɔ akɔtena ase ɛwɔ hɔ no na NYANSAPO doni beka say focus no the main focus no Asantehene na akura du yi adom a say nyame ya adom a February ne de kan ye edi kusi ne bese ne dunsia no so de ene ekuwa ni aniwa wɔ hɔ no a ye be kyerɛ mamre ya kyerɛ ho amane ɛwɔ hɔ no mu a enya asempeto a baba trase a enche na Asantehene nti a say ye wa hayi na ono nso ayiniti ɛwɔ hɔ no mu a we adekase de twatɔ kra champion minu ene aduno ebaako no eba no maba be ma no adetoche ɛwɔ hɔ no ma remfise say adwumadi no de ani nti ne adwetwe we bebre ɛna eba ase a Ghana meka se amampa yifo dodo na omomo aba mu ododo na omu nyina eba ebepie mu ɛwɔ ase dom a ato santi yi no omu nyina ɛkɔ makwa akɔma opem so adetoche ɛwɔ hɔ no ma enye asemkoto a ese yeguso a ye twɛn Asantehene na ayiniti a fina ono nso eba abrafo eka wo mu no ehu se emma ba sabi wonum kurukura ade bi ayese ejan esisi duku bi so eno de NYANSAPO enya anyi emu nkyiremu ebe hye mobo se eguso a ye kɔ yenimu wa afi mu no ebe gi mu nkyiremu se de be ya daachi bia wo se pie bi mu a ensa be kan ye de amamo so hwɛ se Asantehene pie na wakɔ dwabo ase a kame akɔ se we ni ya akɔ ye de to so be se ennan yesa wo de dana edi ni si akonya so no a otena ase a edom pu be hwɛ no no kan wo de a na akɔyi mu Asantehene pie se ade edem sunko ye hu se okomfo bi komfu ba pa ya na intensi sa odi animu a eno no tim se wo wura honhum nya sanketo akora hu se ne chia me di nkyɛn a o tu hyire ene pawra no edi egu nso na enumuo no na oto wani a o se oba fefefe bi oba panni bi ete sekum Asantehene no ono na fi wayinti ono Asantehene nyina atwen no ni jaso aduane sana enye bibi e de aboya no so twede ono ene wayinati a ye de ne papa akese no e de ebo no ho ban ba ko no kire mu abra no wo kɔ ayi no so hwe papa akese na ne de age ho na ahosuo no nko wei dwabo wi nso ye koside no nso ahosuo no nko e kire ya mamre ya amane ye mfa bia ne wura ba bia ene ye mfa bia ene kɔ ba bia Asantehene no ono Asantehene ma nyina panyini wa Asantehene no ona odi animu no Otumfuo ma me kopɛ eno no ma refi se nyame ya adom a se de medi aka no isi February boso me mu a ese ye de ba bisi ndunsi aso de finchia num obetra konya so wei otosu dunnan Asantehene wonu otosu dunnan onma aba na wo hwe dini kunadu ne dia ono otoso miensa edini kunadu no
de wodi kan no nya mfinhyia no aduanan baako ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛmpeto akra de wodi kan no ɛbɛtena akonwa no so de wohwɛ edin kunadu na edin kunadu na wei ɛna ɛtɔso miɛnsa na na kunadu yi adoma odi kan no bɛtena so ɛwɔ afiapem ahanso adusi anwɔtwe de kosi afiapem anwɔtwe ne nkono 1768 de kosi 1809 wonya mfinhyia na aduanan baako wɔn na na kunadu yi adoma odi kan ɛna na kunadu yi adoma ɔtɔso mienu no nso ɛbaayɛ ɛwɔ afiapem ahankono ɛne dunso de kosi afiapem ahankono ne aduanan num mekyerɛ 1917 de kosi 1945 ɔno nso di enya akonwa no mfinhyia aduonu nwɔtwe 28 years ɛyɛ sɛ otwe di ampɔne nananom adaroma edin kunadu no die obi obedi sɛ edi ni bɛba akonwa no so biara no deɛ wankyempo no ɛna onya 28 years ɛwɔ so deɛ wodi kan no enya aduanan baako 41 years ɛwɔ akonwa no so enti deɛ ɔtɔso miɛnsen a ɔno nso ebenya asa nkonyadin no ɛba mo refi sɛ nkonyadin no yenya no kwa na asɛ wotena se a asɛm de mpedin wei da bi ɛyɛ amamre ne amane edu ha yeye edu wura nkonyadan mu mpanyimfo am ya tiase sɛ yɛde ade tuntum kate wani kyikyire wani nkonya ne sam hɔ konya ne sam hɔ no yɛ nipa bɛɛ sɛ edu miɛnsa a wɔn abedi ade no nyinaa wɔn nyinaa kɔ akura no no na wo ba foforo no wokɔ na wode wo nsa akosi bi so de deɛ wode wo nsa bɛsi so kane no edi egusuo no ɛne na wobenya tinyɛ sɛ ebi a wɔn ankasa ne din na kunadu na dodo na afɛ ne na pani sanse ɔyɛ bakan ɛde ma nana afia kobi sɛ wa ampem a ɔtɔso yenu a ɔkɔ akura no ɛno nti ɛna ɛma okonya asɛ din no nana akura dabi okoyi amamre ne amane na nsa kosi so a okoyi a ɛwɔ ne ɛka samri osi afi ne sɛ konumu a ayɛ sɛ ne ba Otumfuo Osei Tutu a wɔn nso bedi adeɛ wɔ afiapem ahankora bi ɔkono nkono no 1999 abra Otumfuo opoku ware ɛda ne to yɛ no ɛna kyɛ sɛ ɔno nso yɔtɔso mienu Otumfuo a opoku ware a ɔno nso bedi adeɛ da ne to kɔ akura no ɛna ɔno nso ba bedi a wɔnyɛ mfinhyia aduonu mienu ɛwɔ akonwa no so so mu yɛnhyɛ no nso paa 1999 saa tam no opoku ware wadane ato ɛhɔ ɛna ɔkɔ akura no Otumfuo Osei Tutu ɔtɔso mienu ɔno nso amamre kora na adi no ɛna ɔfɛ mu sanse sɛ wohwɛ didi a na ɔde berima kwakudua nana berima kwakudua ti edi a ɔkɔ ya kunya ya no ɛne waba abɛkyia ne ba ɔne ɔbɛbi di ne mfinhyia enum ɛwɔ akonya so nana kunadu ya do nana ɛma mo piaf ɛma wutiri nkwa yɛ hyɛw sɛ ɔbɛkɔ so a na wapem na akɔ anim na wadi wadeɛ Samri no aba betena sia na somfo atwa no ho ahyia ɛwɔ arefo ɛwie na yɛmfa mu nsia no na yɛbɛtoa so deni wɔn di asa ɛnya sɛ to midin ɛne abusua pani owusu aduom yɛma momo ɛne hwɛ yɛmom subscribe share like na gye wadwen kyerɛ man mo bye. Yɛde ne bɛyi akyɛmpemhene ɔhene ba adusi poku ɛna wɔ bɛyi yɛde kaka yɛde akyerɛ mo sɛ nyansapɔ ɔsɛ yɛsane ne bɛdwemba ɛyɛ adesua ɛna yɛsua nti yɛsra mo ani die mu no sɛ mfomso bi ba nananom a mo hwɛ na mo de akyɛ yɛn akyɛmpemhene ɛna ɛbɛyi sɛde amamrɛ ne amanneɛ ɛteɛ no wɔde ani die ɛne ebu ɛsɛ fata ɛbɛkɔ na wɔde akɔma wɔno ankasa n'agya na ansana wɔkyea no wie a wɔno nso akɔ na baabi a wɔsɛ ɔkɔkɔtena no wakɔ na wakɔ akɔta eti wɔhene ba akyɛmpemhene adusi poku wɔn na wɔyi ne ti a mene mo ɛkasa yi wɔbɛyi ɔba kakra na kyɛ sɛ wɔgyina na amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata no yɛde agu kwam ansana akyɛmpemhene wɔhene ba adusi poku watoa na kwantuo so samre de wɔde n'ani akyerɛ mu a ɔpem so ne ɔte okrawie ɛne ɔbrawie nwoma so na wɔte sikadwa kofi so a wɔyɛ n'agya no wɔkɔ na wɔde ani die ni ebu ɛsɛ fata ɛde akɔma no ansana wɔno so akɔ n'akyi na wakɔ akɔtena se
NYANSAPO wo sane ne badwimba ye be koso bia no ye de bema mo monko so na mo che ene de ya amamre ene amane akosida ya de kase a echa to kra no ene wonsam ene de ebremo no Adesha said the idea to money mono. Or never Adusipoko at Ampemini Oguswa said the Akokume be now what do baby and Nejatie now after what the interest on come at the Aquacomana and Sana Wako now one so Aqua pre atina.
abadi